Ubeti na ato sabar makwami otuda ato atusia biesa. Ato na abere wati na kuya pebia. Atu atere nkunga. Use ne enibere aso jampa. Enne ne ya use atiti obi kan atiti obi kire no ayampa. Ama ne oja na nanom a wonim ni ojafi na wonti na nipa da se ne yedidi enye aduanafo anka nipa yedi amono enne do ma akusina na ma wase fi boma bai wodi oja bai kwa afọ akoto ade se kronkron an na won so okunti wapuaku abmangim osange ne bu afọ ansa ade se kronkron an na wo ma puaku apema duanafo won wonim ni oja fie won wotumi ka oja akosam kire yen ene enibra so jampa na mia ma hu se aya mampo nyina bia pehene na akua pa bia okata nani a na nisu egware no me kire pa bia koyo kase anase wo bo yang samu ya kwetachi otinika na murumurum anna fra na ekwan soro bo de asondwenu kwan yasem wo obia besi ona akofukuje wonsem daguru ona ne fa adi so odum ne ba bia mra so nya na ne fa bu pempen saka pempen ene mampo hemia nisu egware me de sa ya sa ma nisu egware Ghana nyina koko owura onye die kanga wode se kan wi ahwero na nka nnede nsempi ne besi nanso ene yemfa se kan wi ahwero go ne yede yense ne wi ahwero ene nti na nchirima beti ne biara wonti asesa usi pepenso ya bi obia asam kesi an yeken ode da biara beba se ade beso bere ma yare de obia no wa afa afuru na afa afuru obekọ na afuru fanim asram mako saa kron nti a kire se eno manfo ya wa ha ne wori tiesi da ben no hina kwankwaja beba so ne da ma kron ebimpo de na watwa biesa bato so nti ne monte nemom da ebusia kunga songfo anana okere ku ansa da no na ebusia asem nti nu ya pene ka do kwakisi edu na kwa no kwakisi edu ni na barima na eto mate dis asoro don na bakwa asem doso na okan bi no ti se kakra bi won se nyame ya adu na se Yesu ya ma next month na mampong hene ne hemia ne atere nkonga na bia besenga chia ameso yenim se yedi afe okwa memu hanti hum dadwoda ampehene yede kai sabrama kwa me tudatemo sabrama pebinom na mo adi kanko no sada no ana ye ba himfi ye wi ahimfi nhihye ya adofo aka adomfo ya de amrefo ya de nya asedafo dote ne anua futuma gwadansra ne abronka nyina be hia na yatena ase afi entotu bi e wo bia yatoto eni ngachi se obia na wafre yafuru no ehue no so asumpa e ba be ka kiro man na se wonsanhwe a ye wie se adwumadi no ohum dadwoda na obia ne bekoso ya wo ne yafuru fam kosise obesan osanga omanga so bete osi yi ni kakra e wo ho nti adofo e bai metina ato sabrama chiame na asabrama chiame ti adofo nyina bete na ye nwura ate enam se wo bi na kwa wie bi na ye nwura ante ye obi antinti ye nwura ate a omanga so bete achiame ti a omanga so bete se ni obi ara twense da ben no hene ayara sawo ho ne de obi anyante ye obia no wa afa yefuru nemom kakra obete ya ne se ohum dadwoda panyene betina ase o se na adedua nan na ya ye di atoto niama eni achi acha me wokwa ko hu ye nwura ni nwura mamu kwan a ansa na afei e da ba beto mangani damas Sabra machame o sabarma kwam yuti date mampon hene nana akua pa bia odikan mampon hemia mampon panyene mampon man sana eyemia
me wɔ faba a ɔyɛ yɛnsiso dukuro sɛ na ɔpɛɛpɛɛ mu na n'ano yɛ den sɛ ɔkyerɛ me sare nti no akɔ baabiara nti na n'ano yɛ nsɛmpo Mira cha ndaruma wo se meka wie na abere wachi ebe nyina cho na wo se himfa no wo bɛyɛ nyame yado na Yesu ya ma na humde dwoda to yɛn a enam sɛ nana ɔwransa ɔyɛ nkungasofo nyina panyin na ne wɔfo ase ne kotoku nti chepe kotoku nti sɛ adwumadi akyɛme ba ahemfi bewi ahemfi dwumadi amane wa ahemfi wie dwoda na no pana enyina be hia mu ɛwɔ akyepere pama no so hɔ ɛhɔ ɛne ebedi ɔhene adeduanan no wadaroma nananom madawroma sana ɛyɛ mpanyin fiodo ebrom ɛne wɔn mede watia wɔn ahyehyɛ nenen ɔsɛ ohumde dwodan yɛ ba ahemfi bɛyɛ ama ne ne via esan sɛ nana ansɔwra ɛyɛ kotoku ɛhɔ nyinaa yɛ ne dia nti wɔbɛkɔ kotoku praba no so ɛhɔ wɔbɛkɔ kodi na adeduanan amanfo nananom yɛ nsɛmpo Osabra makometu da to sia bia sia tia wadaro ma wo se ye ntua menware pi wo hwe se na mampo ma nyina bia bayine enne omanga no nufu ma na ni nufu wa ye mere papa o se abre wa sore no kokko home wo se haban bi wo frɛ ni se okagya na wade bi wo wura wo frɛ ni se siw na nyina anim se siw 40 na wengen na okagya ye haban a ne otetare fom enti ohu soro nnua nyina hye no soro no ehu soro na da cross re siw se sanke betumi a oman me bar no so na se na be ye obehu owia na ono so anya bi aka kire ne mma siwti ase miura obebaran na obeda asiwatifi na ohu owia me ohu owia na ni jei se ye okagya me so na me hu owia enti na okan ya ne se siw me da wase se o me hu owia na siw su ka kire ne se o okagya me de santi nyina ma ye bar me so ye na owia simatifi dodo na so be bar matifi wa mo wi asimatifi no afi de anu adwo enti won so me da wase enti mpanyin ni se siw ni kagya wo hoi woni asida acha mo se ba bia mere du ye de se betu nsi ada acha ame ase wadaroma nananom se woba tiene anto kwa mpoku ene de ono ye interpreter ena ma ko ni se na me na bi di cha no ha na ko ti na to ti ko anu me se usti ye nyina ye ma ye ho sharing ye di kan Masaman kan ba be kan nyina na ohime ya kan you ye gba for nti said ohime ya kan ni wi a won be obi akita ne paper ne pension ni kutukumu asemesi ma atro no wa kire o je be pon no ni sika ye nya enso dia ka wo bo ni dia won kan no nkan wo usi sedo ahemi akan ye nyina ye nhwe na ye ni so na mampon no ahemfi ye nga ne be you na you ahemfi ye nga ne be you se ye na ja obi ba no so munya ye na me ya amamode a ba se ye nya obi ye ne de ye nga ne be ye Jadi ohemi akan no edusu a womra na womebeboa na yenye mane nye fe
deɛ ɛto so abien ɛfa Nana Mankrado ne ayarehwɛ no mu yiw mɛsrɛ committee no a wɔbɛyɛ no nipa no bi bɛka ho afi yɛn mpɛn mu nipa baanum o sɛ baasia bɛka ho ebere ne so a mɛmɔ ɔmo aba na wɔn aba abɛka ho na ntutu ne hyehyɛ biara a ɛwɔ hɔ no wɔne wɔn ayɛ. Nana kan deɛ ɔmanfo no wotie wantie o wodi yɛ mu biribi anti akyɛ amɛn deɛ afɛ ne na ɛwɔ so ada mo ase sɛ nnɛ munyam da boa yi yɛdi dwumadi papa yɛ kɔkɔ mu sɛ ma mo. Biem benkum mu okuapema mu yɛbɛkɔ meeting baako ansa na yɛwura afi fufuru afi ne mu. Osi ade nsɛm ɛyɛ nhyehyɛ sɛbe yɛsɔre bi hene saa daabi yɛfiri ɛwɔ asɛm a ɛwɔ process afɛm yɛwɔ si sɛ wɔn baako akɔ sɛ ɛnum wɔakɔakɔa na yɛn mampɔnfo yɛn gbanfo yɛn de bi si ne ti yɛ lakɛ ɛti saa process yi nyinaa no yɛbɛfɛm na wɔn nim a wɔn nim sɛ yɛn de bi si yɛwɔ gbanfo bi sɛ mo yɛ dɛ saa dwumadi a yɛdi wɔ ha yi yɛbɛkɔ akɔdi bi yɛkɔ akɔyɛ the same thing sɛ deɛ yɛyɛ wɔ ha yi ɛwɔ benkum mu. ɔne sɛ sɛ dɛm aba ne na yɛ fɛ yi ɛne dɛ yɛkɔ benkum gbanfo nyinaa yɛ nti hɔ no a na wobɛka wo bi yɛ kɔ ahene ti hɔ no ɔmo hu sɛ yɛ abɔnfo yɛwɔ dɔm yɛfi benkum mu nso a yɛbɛkɔ okuapema mu yɛwie okuapema mu a na afei ɛda pɔtee a yɛde bɛyɛ yi because okuapehene na yɛde ne poster ne biribi abɛkɔ akɔbɔ amanneɛ sɛ asɛm asi anaa ɔbɛnten a wafu mu ɛda sɛ ne yɛbɛyɛ no yi yiw ɛnam sɛ ɔne ɔyɛ oduanani na benkum hene yɛ oduanani ɛnti yɛwie a yɛfi afɛ da a yɛbɛbi so no yɛbɛkɔ benkum yɛkɔ benkum ne amanneɛ yɛwie a ɛna ɔwura nsa ɔyɛ ɔsenani ɛna bambɛnkɔ ɔyɛ ɔsenani ɛne nti wobɛkɔde ho a asona bi asie ɔyɛ okuapehene ɛne sɛ bɛkɔ akɔbɔ n'amanneɛ ɛno akyi na nsa na ebehu dɔnko ɛne bereko a yɛbɛyɛ ɔyarefo no aduro nti mɛsrɛ m sɛ mo yiw nti mɛsrɛ sɛ wɔhyia no wɔyɛ ntotoe no a na wɔn factor saa nneɛma no nyinaa nka ho ɛyɛ benkumhene benkum mu ɛna okuapema mu. Nti wose mesrɛ wɔn nti wɔyɛ ntotoe bi a wɔnyɛ na saa meeting ɛbɛkɔ no yɛntimi fa nyɛ saa nneɛma no nyinaa wie ansa na afe no aso because yɛbɛkɔ benkum mu ne akɔ okuapema mu ne akɔbɔ saa amane no nyinaa te sɛ deɛ ɛwɔ ha yi yɛbɛyɛ no nso ansa na next year aba nti mɛsrɛ wɔn wɔnyɛ saa ntotoe no yɛnti bi wie saa nhyehyɛeɛ no nti ebi efi